mensa comfort mensa ya wa ba no kura didi say pa me bo mo kura di no omo dọọso na yo ani aweduru wa e be kire na wo e kire o comfort mensa frasante a chimobogu court oba ni frani eni abu na faso no awo ohima wo ba me he ya me wo baburu twero konkron me wo kuro ani ena me wo bodua wo me de an na ape pa cha me pe bible yo no ana abegimpo ade nipa ya wo yi ya baburu de na abegie fansa ni fan page akoso ante kone page akoso wo me yo eya me comfort mensa mensa mi kura me nsam baburu mi kuta me nsam bible asama me bekan nukure trodo kontomponim onyame boa me Allah wallahi what in court wow me ohima na ho na ayo boni seyi boni die bofo ni maboa ya afu nipa o maye me boni die me ka se me ka me wire kura be fifiri nipa ni bi ani atwitwa so nti die me twa so me ka mana kosi ni se ababa wa ba ko oye bunu ni oye bunu na me se na wo twidi am kwanhia ni wo firi buru kuro be so ni kuro mo ho no mo na si se drop bio se ni ho de o mo wachiri me na obetuna abogu ayo na oton nam obeware ho awo abeton nam e no se wa nam na oton no waboka nti obehu me se me moa no eso me hwedin a adwuma me ye no na magye me lances nya wo bo besia e pa cho han ene chese me dis kama no 25 million no obegye ye to obegye ye call ye no ye se osre me nam no be bia wakofa no ye so mo atotum nti awo utu america dodo me emra chire kakra auntie me pe back info cards bia sere wanya ado enti nansem awo nyabotre pa cho mate na emra ye chimpese ye din komo no yie na tasumu na obi etie ba bia wo free ba eni de nipa de aye wo sabi impredia so wo me wo mfie zen menya march na menya 66 1957 sabi eku mesre wo wani ye de wo me pa cho depi udi sen ansa na yade ne ba me pa menya 44 nese wani free ayen chere pa cho eye dai die me sori an me ni achi ne mu a betina me nim me yekua ni me kwafuo mu a me nu aba me se ye nwira ne bi na atoto mani nti ena me ni na yesa edu kon eche me kon chere titama me hunu ya me de me kwa agogo a omoka kire me se yale bi di glaucoma na nu bi na aye me okay etini mi enu nyina ehu ade me pa cho wo ku pa cho depi uku afirim me ni jaye January etwam ni 22 years wan wale bi me pa cho debi auntie wonso ase wonye ana woye ase wani eden kakara me pa cho ani eden de mani eden bet me de me ho to nyankopon so se wompe pini happy wo be hwe wo ma pa cho nkra no yesen omo ye mienu emra na wani ni fry na wo bo besia na me bo besia enti yese wadwuma a wo ye sa na yade no ba pa cho na yade ne ba nso wanyai menyai yo afeni yanko oba na oton nam ne so to ba na oton nam ne so namura no e friend na ma foliwa oto ofiri pono ye friend say wo ye bunu ni eno obetena gugu ono aware ho awo timi wa na odina sembe da me amenso mi ni me sadwuma me ye no nti me ampopu meti me mani bi ye krata nyina ye de etoso eno otibugu ho no mo a nti meti nka na so agya ya ware abadwa so jaso a waba okra no pamocho de mo mfanche manche amo enya hwe ya wo kasa of our mono samwade woni me pa woni me a saasma meken kura no oba bogu ho ma ye de ne ko oba no fie to oba no firi ho no de meti anse so oba no adwane kwai odwane konkran na ni kunu kro ware no nyaye no bogu ni de ojaye no ko ware dwa so ni enti ni kunu no nyaye no enu firi ho no mo a akotena nkran siska 25 million no je ye ne kire no osan beji 18 million ye den eka ho na de no ntua na san de bi kan na wotua ntira to tua ye no a ene kopem 25 million na me hu ni piem me fra na ofa
ɔde anke nyabotrema ɔwɔ me de bɛbrɛ me se ho timani ya me ye kura no me kodwa so akɔpɛ no ɛne ɛsɛ ni kunu wu ya ɔba hɔ no mo no ɔbɛfa ɔbɛfa ne nneɛma bi ne nyina na ɔbɛfa ayɛ nti ɔbɛba ma hwɛ n'anim saa na kuma akora na kuma ayɛ me nana ɛkyɛ sɛ ɔmo nyina nim baabi ɔwɔ nso me ka ɔmo mpɛ sɛ ɔmbɛyɛ de ɔmo bɛkyerɛ me ɛkyɛ sɛ m'ani agye fra tatata yi a mehu ne biem bɛpem sɛ bra baako nso yɛfrɛ no akwasi bɛkwen ɔno nso so ɔyɛ bunu ni saa ofiri bayerɛ bɔn ɔno nso bayerɛ bɔn hɔ yɛ bunu mɛm sɛ hɔ no yɛ bunu mentimi nkyerɛ sɛ ɔyɛ bunu ni na hɔ na ɔmɔteɛ ade osika na bunu fɔ nkwa na ade ma hɔ me mepaakyɛ ɔda bi na ɔmo nyinaa wɔ bogu ɔno na ɔtɔn nsa ɛna ɔno nso bɛgyeeɛ baako nso de akwasi antwi ɔno deɛ na ɔpae nua me ne nna no ɛti me fie a mede no ayɛ te sɛ me ba me nana ɛna me nana bi so na saafo yɛ abobɔ mu di nyinaa wɔ m telephone numbers wɔn nyinaa obie ne wɔnom a kyɛ sɛ mefrɛ no a sɛ ɔmo asesa wɔn layi sɛ ɔmo ayɛ ne den ofrɛ no a ɛnkɔ ofrɛ no nkɔ ti magya akyire kura edi a mesi mehwɛ deɛ awurade bɛyɛ dɛ kɔpem sɛ wote yɛ nka na so de bɛba bɛda yi wɔne mete mo nka deɛ in fact na nsenya mo ma mframa mu yi meka sɛ metena wonya radio no menya me ho yira me papa ɔmo bɛyɛ ho adwuma wae yɛnya ɔhaw ketewa bi egu so a yɛsiesie yo maame yɛ wɔpotɔ kasa yɛfrɛ no occupational hazard sɛ woyɛ adwuma biribi bɛtumi asi adwuma no mu ama nneɛma atumi agye agu wobɔ bɛsia wodwen pen sɛ bi bɛtumi agye a yɛntua yɛde bɛdwane menim sɛ saa adwuma wei deɛ ahwɛfoɔ mepaakyɛ ɔyɛ maame ne lances ne da so no comfort mensa waregister yɛ a wɔbɔ bɛsia na wonim sɛ biribi saa bɛtumi asi ɛbɛtumi asi ama nipa korɔ no so osuro nyame de a ɔbɛkae sɛ ɔkɔgye sika wɔ bi hɔ nti ɛsɛ wɔde yɛ dɛ wɔde kɔ nti mahwehwɛ ne mu a ne deɛ twa toɔ koraa mefa ne sɛ 2022 yi mu babaawa baako na saa mmerɛmani na mehunu fam kakra ɔno nso baeɛ ɔde nade srɛdeɛ bɛtoo m'anim sɛ memmoa no na mesi memmoa wo wobaeɛ mede sɛ tibia wei mu no mede boa wo a woanhwɛ a ɔmfa mmerɛme nyame anim no ano a ɛde bɔ bɛsan sɛ nyɛ no a ne ɛde tua obu nkotodwe mentimi nyɛ wo saa da tibia wei a wowɔ mu meyɛ saa kora meabrɛ nyame nti anteboa me wate mesrɛ wo 2022 no mu January February 27 obɛgye baako 20 on the 12th February ɛna ɔsan bɛgye baako 22nd 21st na hwɛ baba no anim obetua deɛ di kaa no deɛ tɔ so mmienu no ma da no a kyɛ ho ne kɔdan ka no ma wo ebi wa me frɛ no phone so na sika no mo bɛgye ho ne kan ma wo tenant bi me fie me ne tenant bi me na da ɔma ne deɛ ɔmo ntumi nya adwuma tenant na woni ɔmo ni hɔ na ɔmo ni ha ti wɔno na ababa wa no na me de na yɛ ɔno so me de na ka me ma ho ɛyɛ me nana wo hwɛ ma wo me pa kyɛn na de na ni pay di bad si nti wɔyɛ ba wa me bo ba wɔno na ni afira no wɔno bɔ besia wo a wani mienu na akɔgye wutimi ntia enti pa sɛ yade so mu a wobɛnya gyefo yade bɔ wo a sɛ bibi to wo a enti wobɛgyina nyame anim aka wasɛm ne sɛn wo ahumɔbɔ momiara yie o da me na wogya sɛ adwuma no nso yɛ wɔyema sɛ sɛ akɔyɛ te sɛ mehumɔboro bi obi bɛkana asɛm kyerɛ me a deɛ wɔ me kɔbrɛ wo bɛso mpafe wo mu ɛbrɛ wo mu sabe wo yade ɛne ɛnyɛ sɛ ɔkan na nipa ma nketenka a wɔmo yɛ ne mmienu hu adeɛ yɛku no mu wɔ mu ma yɛn yɛ a wote wo baabi no maame sɛ wanso firi hɔ deɛ mekana asɛm koraa deɛ ne ma sɛ so sɛmua ama me ɔno koraa deɛ ɔsua me so sɛ obi obɛdi m'anim a mede ne bɛba baabiara no wɔbɛkyerɛ nipa korɔ no paa hwan nipa a meka na asɛm yɛfrɛ no wɔbogu wɔ wɔse woyɛ dɛn a sɛ obi di m'anim meka kyerɛ ne sɛ wamfa sika no ammerɛ me a mede ne bɛkɔ radio station ɔsema a mentimi nyɛ wo saa mede bɛba enti wamfa mmɛyɛ a ɛnya fe bosome mmiɛnsa ne kwasi ada yi 21st
21st year 21st year be kwasiara ne besi bo afene bosome miensa chese ya sambre mafo kɔ ne ho wode me de beba bi okra me kɔka because ma agi a wo ye na obuo nipa wo mo so ye wo ma dwen si wo mu tua ada na wunyai me hunu sɛ ye no kwasɛm papa to ekra no onkwale yam be fa me ne ba kono me ne omu mi nu kɔ ba bia sister ne ton ade di ode o ka ne bi mo kwa ye osese ekɔ me mai esi fom ekɔ frɛ no ma omo ne kɔ kasae ɔsi bosumi we sei ekɔ na wi ayo sesen saa so na ɔka obi akɔ na wa saa na ɔka mitimi fa me fa tezi me adi ekɔ ne fie ɔpa me tɔ me de bebro tezi ne kakra nso kra 30 Ghana ontua otimi ba me fie be wura dan a ɛtoa me de so no ne sister na danfo no no ne di Nkomo no apie ma dan sister ya dan me hunu de se wa hunu se no mani na ye fra tatatati no enya dia obeto akoso no nim se meni ba bia so amede befa se bi nya Nyankopɔn adawro ma ani adonfo bia abna Teresa wa homa ne so hello ma abna Teresa hello abna Teresa oba pa ma he ya me ayi ya fra me ohini ni ama kranche asante maji me atumu ama me di fufuro oba pa me sa me ye adwuma Sompa TV so wuni madam comfort mensa e pa cha di me ne ka me fra ni ntimi ma me na nani efra na obo besia obogu no me pa cha wuni no na mpa cha me no ni sika na waje no da be na abetua ne kampa cha e pa cha o ma ba ande me de na de be ma no madam sese bi eku oba nani efra tumi aye adwuma ma wa wani mienu wakwa akoje wono ye nhyehyɛ se obetua sika ne da be one or so interest in the enemy Tiamano now interest in the enemy Tiamana principal no a woje no ma ode ma wo se wo betua na fe bosumi nsia ana bosumi mienu no wan fa ma me fa de na me nya problem nti na abasa no mesra wo anya ade oba pa nya fe se wiase nyina ate wo nka se be nyonko na wo de ka na wiase se hu ka tutu a obi nte mesra wo waka ende fama amini sika ma no na oba ni frani wo so a ebegu tiri so medafo se ende no da ben mama da bosumi nso a me de be ma no bosumi ne de be so bia bosumi ne so a de to so mienu miensa enum dunum na ye hunu ne fa ntworo to ye dalim eduru ho na wa fama na ye aba abeje ma amini sika ma no so bebre ye ne di we na bosumi ne so a me na o ti no me de be ma no 87th June jikra na design nyame mo a why na de wo ye bia nya ye why mate mama ye da se bebre oba pa da se so anya da ja ma ye odra yin ko si eneja me de aba no so jani se ko ala walai opia poa awo oba what is 7th June me pa cho ma me nya ho ma de dada wa ma fe no aba tinya gidie me de enha me onema ho me so ho me wasem so mam se wa em say ma me nko di big sa ka o de asem bi ka ho awo ka say ababa wa ba ko wono nso so pam ade ye friend Fosti obeji machine e wo menua medi na chie ensem na o ya barewa o de afidie akopam ade ama wa pon ho ama wanyankwala awurade ayadom waware Kristo ayadom watimi asinifi a wotimu mi sister no nso awu sister ma dan machine ni ka dan na no fu arafo mu hwe o maami ni ye ko ni fie asante a chimu bogu wo ba ni friend Sompa ye ka no na si o de ye de ye ka ye wo frɛ ye nte de wo ka na se no pese wo ba woni asase bia na ese ye ye tuka ko bogu ti ade nti na munya ye mu gidie ye munya ye mu gidie Ghana fo ni wiase maami na abije wono abije no so opadwuma ene na bodwe sefun bia ya wagina no na hie ye me ene wo ka maami na wura ka mu sania wo ka na tim so obi a wo betom na aka na tim asem o asi man na de watu wa bie
Ebi esi ma no. Awo to aso e. Na first no wo obeji machine no enye ne ba me sister no kra wu be 20 years ni. Na wo sister machine say nya wo na de ma. Media. Eno so be wo na wo no so be ko nto. Me pa cho no de machine de esese me mama madawro mama boa me na megie. Ono so we he. Wo bogu ha. Na anu fi. Ade bogu fo no ma ya wodom ana o me de minim de nti a wo mo ye me sa. Na anu fi ade kro de machine ba se wa ko spray ho asai no spray ho kama nto de ba wo ni me se of the buyer na nkamaje na me free nipa ma be hwe no me machine de spray no spray ho awo so on trikisi o enya dwuma ana me ma ne so akoye we na wo mo ba se nko mo baji wo mo ni so mo di ja me fie ho ento wo mo ba be fa wo mo me kire ba bi wo mo di ko ja ye no wo mo koye ana me mayin so de ka e be si ko be to wo producer awo me so producer number na egu so no 0244809641 akafo no nyina no mudi maami ka mo amu wo bogu asante ache mo hwe Sompa pa ya mo te yen ka no yesra mo mutia o mam se wabonsu oyini ni medase ya maami asemi ya ahomete sem kese pa esanse said ne tifi akudu